for and then first time I so TV and I subscribe to no like no comment no share the amount for so yen be I share the amount ya so go Alaska and then metena ne America kren na yete mfamu se eye kotoko hene ama Asanteman aswate ene Ghana man nyina aswate se eye onwo ne nua ba sayo Asantehema na eye na na kuna du ya dom Asantehemaa sebe na enya na be ko na kwakura na to na wonsie do na o ma Asantefo ne Ghana man nyina so ti ne Asanteman so te se ni braba Ghana ni braba Asanteman na enche obidi na wotweda obidi ne nufi na fiwo no bibia fa because mo metu ase odwira e wo ho botwa wo ya fasha ne se binya fasha ketwa e na wo abaye no abusuafo ne so Asanteman ne Ghana fo nyina so adum won ye kire menhia te se ye koma kotoko hene ye yako koma Otumfuo yako se ade ato Asanteman nyina ni nti abusuafo sebe na wo hwe video so yetwa wi a
eye sebe Asanteman ne titrimfo e wo Ghana ha nipa kasefo sikafo mo mu bie eye Dr. Kwaku Otemo ades nkofo bebre ene de moduru menhia omukọ akọma Kotokohene yako na abusua ene bebo wura menhia ne akodi nkomo kakra bebo wura menhia akodi nkomo kakra afa honsama yekoso ene ma yitwa gu menhia emra Asantehema atofom no yekwa wudi muduma ane bedi nkomo kakra na yedi akire etiefo na etiefo so nyema ekoso Asanteman Asantehene abere Asantehene atakokwa pa nti na be wose na se wo anu bia hyetuntum Asanteman no because sisi ya ye bia so nkoso wa Asanteman be bia to se bi Asantehema na wotwe wi dia enye wa peso wo yi bitima dai aye na wosie wo de hye pefe nti abusuafo ene ye bawura menhia na yenkohwe sebe wona eba be ma Asantehene yako ahemafo Asanteman ahemafo ahofefo so no manso Nkwantahema ahemafo no doso tesa ahofa ahofe omunyina to santene ababe ma Otumfuo Kotokohene yako abechia nsem do wodi sebe wodi ne mebrese wonfa so na wo so de ba efepa de busua ye mo wura menhia Kotokofie ni nkudi nko akra emra ira chiame wetia ma atu ira sebe na hema konekra chiri KNUST shefo mpanimfo omutimi tintina KNUST ho na ira tenase na omuba no ma ba no yako nti vice chancellor pro vice chancellor registrar ne finance officer ne provost for ni na abaso ma ira yako aburu omba nso omama no sapan omni saka kra ne adiaba nti omde ni na ba abekira ira nyama no yako Snap adaka miensa ira bo modie na wacha me for bo modie kwa bo modie protocol bo modie no Otumfuo secretariat so bo modie eso bru said the KNUST Adom chairman and vice chancellor and then people can win so Adom bru no mo tie ma pra se pe kwa ba chia wo na na mema kwan so no mo timi ntintina kra so mo se Adom bru de sie no ha o mo yi papa tie ma o yakọ na sebe na me Adom a na o twida no so ma sa babo mo so de aba number ya snap pentu adaka miensa Adom bru ona obo mo de o ka ha se de ba se dia ga yiwa nkwale na ye yiwa nkwa omo de wa chama ya ka ho ne protocol ene Adom bru na so maka ni na bo mo da ma yiwa ana amane ko azuti Adom ewa de masi do asi
Oh, Monsieur, I'm trying to drink about. Adoma, that's the Hene. That was a was on by our Adoma brew. Now, what you then said without what I said, Mavachi, I was a dumb dorsal. Omodin Su, Adaka Edunum, or Ravachi on the brew. Two for the ones. Honorable Simon Osei Mensah. Honorable Simon Osei Mensah, former regional minister. Okay, sir. Okay, short one. Otumfuo Osei with the best na atu Otumfuo amai se bridge ya abo Asanteman yati ye no ne nananom yetimi ntena ho se ye atwan ne duru na wotwe da ya bechia no na o se ba ye bechia Otumfuo ansana na wotwe da no aso eba no mene amensi asoafo dada omosom ewo omampani nana adodankwa akufo ado abenmu no ebi ne kan me ho ene eba Otumfuo achia me eba ya yekuta yensem snap adaka baako black label adaka baako insu aduono ena boemu ade kakrai na yeba ya yeba abema yewura ya de nyina Otumfuo ne Asanteman yako ewo ade ya atri Asanteman medas So we said you want na sabe no hwe echema mapanyi wo sabe Asanteman mutema ha one na so sabe aso afora da no mo ha ginara se na na no adom ebru ntino muti ba bi ti mo ti se abrewa da ho no ba mu nyapen se de ni me fa ko che re e se sabe ne pa bo na de atuo ti no mu nyina ka gu se e ba na ma yakọ ansana na wotwe da no kwa be so a aso na se sumbia no a se mo sumbia so no wo do mo so a o ma sum don ba ya o mo de snap pentunsia whisky pentunsia adom ebu obo mo de o mo se o be sum abrewa yi bi se o ye bia no be ye e de aboa o ba ya no na te se no no tu fo do mase on kona ro no mase
administration so kan revenue officer because Mr. Brown. Mr. Brown. Otumfuo Chairman, Otumfuo Nana, Mr. Brown there, MC Muna will be a new. I say, Asma Tuera, I know there, why in China, I am Mukra. On to me, Traho, and tell Okmasifa, not Irasutifa, Abra, Ometre, Ira, Nido, and Fancheno. The near bra, Otumfuo near bra, no, the Nana near Bokra, Ira Waka, no, the Irem, Chobaya, Okra, whiskey, one cutting. Box and a Hennessy EXO and some box and a 2 for 1 more day and say a collaboration in Kunya and then Pata Omina or so show my room to a buyer the Deba era not that my Yakon. Mr. Busede wow nana Sir Brown I go here eba Madam Ebru sesebe odoma wa wonto ti baabie edwumadie nyina wa ofutuo nane odonam sebe abrewa kae mu no se dabi minti ntra me nana baya whisky pentunsia eye Hennessy so pentunsia adoma ebru na bomade oso adoma edwumadie nte se ko tena fie ha nanka adoma tena fie na ko sesa konwa ne nso edwumadie ada che ne nsa no adoma ebru ja ho no mana e ho so sei ti bomade sabe the way we are sitting no the future ka padom e bro ba na nante se no to for that's corner you no as Royal Golf Club. Otumfuo Osei Yane wo hey if Royal Golf Club munyina munim senia Otumfuo Royal Club Golf Club edana kumaso asema abey yentumi entra wabra yemra na emehwe sendo Otumfuo ene na chairman ni obi a eti nti yebaya yebana yabema Otumfuo ne biso nyina yakọ Yabanso a yekuta yensem snap mienu ena nsuo adaka edu yadeba ne de beboa yademase adoma ebru se de golf panyifo ese no o so ada o ma ebru golf de one was samukura mana foforo kura ena na panyifo ato ano se de city kan ne wo penso esi aye no ayeso kokura e krabewe tisa beruwa kamu apero mo se da bi yentimi ntintina abachi ayura unse do ehira wo mo omba ya snap pentu ya ensu adakadu wadon meburu so ma abachi awo no ma yakọ to for domasi
Otumfuo Nana of Côte d'Ivoire by Baule Numa. On a na Côte d'Ivoire. Sabe, o mo ho Asantefo ho no sutafo no. Baule. Nana Mason Quanta. Nana Mason Quanta Hema. Pacho, Yera Chame, Pacho, Adaru Mebu, Bemana to Yera say, Miniminia, Manson Quanta. Yebaya, yesi, Yanso, Eda, Yesus, I am Fusa, Kakrabi, Betimia, you crash, snap, I pentunsia, Adakabako, and Aboche, Ensa, wine, France, Paris, Nano Yani, cry. Ena abedu ena ensuo 50 ye my rase on fansom na ho I don't say that na maso kwanta hema ene basaso oso adom ebru utino mutiti baby aberoto o said adom ebru musa ye no pe kwa betia ena so mba ya ensuo adaka adwonum yes na pentunsia why almost ti abro we an mokra ya ababedu Paris, Adome Bru, Omode Babesum, and Ria Ohoa. O said the Mujamo Mammy, you know, Hinifa. Remember me, Mujamo, in a Massa Mobayano. Also, Adome Bromude, the Mepa, and Ochedano, on about the way the Mode, so Adome Bru, Tidom Babesum, Adoma. Odumasi. Bishop Amoa, St. Cyprian's Cathedral. Otumfuo Osei ewie yebaya megiri sedia asie na ato yura ni Asanteman ani no yenyina so ato yani na yentimi ntra ho ema na atweda no
ɛmɛso nti ne baeɛ a yɛbaa sɛ yɛbɛkyia na amena afei yɛabɔ mpaeɛ asrɛ Awurade nhyira sɛ dɛ bɛa biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ ama ɛbrɛ so sɛ yɛgya aberewa kwan a na biribiara yɛ bɔkɔɔ nti yɛbaeɛ a ɛyɛ nkyia ne mpaebɔ nti na yɛbaeɛ madaroma sɛdeɛ wasɔre Anglican mpanyinfoɔ a ɔdaa no ne sɛ mpanyinfoɔ nyinaa ɔmo sɛ n'ano na ɔmo te sɛ sɛbi aberewa ada no benkum so aberewa sɛdeɛ na ɔpɛ asomdwie sɛ osi duɔ sɛ si yɛ no na ɛha ɔmo yie paa sɛ yɛn kɔ yɛn kɔ kyɛ yɛwura na sɛbi yɛn sɛ mpaebɔ mfama no deɛ esi ne nyinaa hia mpaebɔ na rekyekyere nti ɔmo ɛsrɛ wo sɛbi ɔmo ɛsrɛ mpaebɔ de ama wo sɛ ɛmɛ ɔnhyɛ wo den na deɛ esi no sɛbi bia nwie bɔkɔɔ onyame din mu ɛna sɛ panyin paa de aduru hanom ada ɔmo eburu ɔmo ɛkyia wo ɔmo asɛ mpaebɔ de ama wo yo ɛne yɛbɔ mpaeɛ yɛbɔ mpaeɛ wɔ Nyame Agya no Ɔba no ne Nkonkron din mu amen. O God, our help in ages past, our hope for years to come, our shelter from the stormy blast, and our eternal home. Awurade efiri abɔdeɛ mfiti aseɛ bɛsi nɛ biribi a ɛwɔ ahyɛseɛ no ɛwɔ na wieɛ yɛda wase ɛma yɛn nana Asantehemaa a wode no ɛdom adehyeɛ abusua yi na berɛ ɛsɛ mu wode ntena akonnwa kɛseɛ so wakora no na berɛ ɛsɛ mu ɛna wato nsa frɛ sɛ ɔmmra mmɛgye n'ahome yɛda wase ɛma Otumfuo Yewura Osei Tutu ababiwa Awurade ɔgyina na wagya yɛn nyinaa bere wakwan ne mpanimfoɔ nyinaa yɛdi kan ɛsrɛ bambɔ mu ɔden ɛde ama no ne Asanteman nyinaa sɛ bɔne biara ɛnsie hyehyɛ biara Awurade bɛhyehyɛ no ɛbɛfo akwan so yɛsrɛ adom sonko apɔmtire akɔnabɛdie mu bambɔ atifi anafo apue ne atɔeɛ wiase afa no nyinaa sɛ tutue nyinaa bɛfo akwan so ahyɛ odi nkwa no onyam yɛsrɛ wada ma wasomdwe nkɔ so a nipani ɛwɔ manhyia ɛwɔ Asanteman mu ɛwɔ Ghana nyinaa ne yɛsrɛ wɔ ne sɛ Awurade nyansa a wode ama yɛn hene Yewura yi wode bɛdi n'anim na berɛ so na ntutu ahodoɔ nyinaa kɔ so a yɛde asede ne ka bi ama wo yɛda wase Nyame Tumfoɔ ɛwɔ Yesu ne bɔ mpaeɛ amen. Awurade ɛne mo ntena moma nhyira Awurade Otumfuo Nyankopɔn yɛn nyinaa fiti aseɛ ne awie wɔ ne nsɛm no ɔno aka sɛ wonyaa na ɔmpɛ da biara da no na dom bɛbɔ ho mmara yɛn so afei nhyira fi Nyame Agya no Nyame Ɔba no Nyame Nkonkron no ɛne mo ntena sɛ da nyinaa amen.
Otumfuo Osei awie enemi nua Antoahene nia asie da bi yentumi ntentena eba se abema yewura yakọ ya man hyeden eba ya ikura ensem sina pantumienu bie adaka du nsuo aduonu de de bema no Guinness ene bie edu ya de man hyeden no nsuo aduonu eso bu se de wakora ene se be onyu ase no se de se omo de omo so o ka ho bi omo timintina on ba ya eye snap pantumienu nsuo adaka aduonu bia ne Guinness adaka edu ana ono ba tia ono ebru iba so de mase ti na o twese na so no na mama mo edu aha na kanso
Chief Wachami, a jump for my the Sierra, Nabame Rayako. Otumfuo Osei wadaru mebru mise ni die kasa kakra wadaru ma mu ye wie ye nyebone ye edwomu na anofo kejetia Central Market Bantama Race Course Swami Abinchi Swami dwadifo a ye dwom na anofo wadaru ma ye kroma de wo ye dwa wo dem kra na Asantehema de na ahema daru ma na dwom na anofo yi wa mma mo mutumi kakra mo di tudwoma na ahema tisabe yabre wakọ ekura de da hoi edwom na anofo se eye no yewura daroma eye no yomayi ntisabe omba yombema yewura yakọ mama Asanteman nyina yakọ na ye ba ya edwom na anofo a ye chairman kra ne na Asantemahema na Sakina wa ha na yefo wa ha a ye ba ya na yefo wa da no na che wa da no ye na ye ba ya ye ba ma yewura yakọ ye kutaye sina pentu ye de vesum yura so bu said ye na ma dwom na no fo no mema de o makoye mu secretary fo atotwo fo na mema da no na fo pa de na ene mai odo ma fa mema yi sa atotwo fo adom ebru o mo se na ma we odom ebru do mo se mo ko ye ma bodwafo no yi de o makwa akoye no munya kwa machi awo
mo se wa trans ne wa ba tia wo na ba se wo se wo ye sum bia no be sum o ba ya sharp pentu o do de be tia wo ne bru tu fo de mase was ti unko sum nhwe ifi ho me fi onya kama why Abusia kapu likoko ni musoma amoti mo hwe se mo hwe se mo course mo hwe ne me course na efe Asanteman se asante wade uye asante dizi ye ne ma no efe ene ne bi mu nti ase no mo jele so asante no wo ye de asante na Asantehema ana da yi o ana da yi e bi fe bi so bi ne ma no hunu bi ne ma no fo to ko yene e ma yako akora papa ana ntini eti ba bi o e bo ni ne am yi mu so e ma yako pa ema Asanteman nyina yako eniema se la torenche mato ya Asanteman ene Ghana man no sebi ano ede etini pa e wode die no me na no medi na wohweda e kotoko hene bi na wohweda Asanteman pepe e wo menhia kotoko fie ti ze wodu menhia dia e bohu nyina tun ne kokko yese ni bread apa ni bread papa ya senketwa ti abusia nyema ekoso e wo menhia ni kohwe e de bae me am di dwodi chan frengo Alaska binimbo sia da sene e beto se ma pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.